Please subscribe, like, and share. And then I do for a beer quam, send Worawora Omuni Omohene. Na enede no enede ohene no eba be so akere ne man na ne man no so aso akere ono ewia na de aka no yakowie no menhia nti ne de ye wo hasa ye wo Woraworaman emu ena ye behwe ahensem se de ohene ne ba be suai na bibia so be den ebekọ na ni nyina no ekowie wo kotoko ohene eso nti ne de no kotoko ohene dawroma nti na ne Worawora ye be yi hine no hine no eso akere ne man nti ne de ye wo Worawora emam ha krono ya kama pepo enne krono mu ya fefe krono dabdi kama basa bia so eni krono mu de bia so ni ase madam ase afam ye fo asasu ba sanam musa mani age a me nana oye ohene on dikan aye fe no nana kwamra safro ba Worawora himne a wa fimu nana sare ba aba ana na yesasi foforo awana nai etra ne bani agia abroso yedamase papa to si adamase se ero ambacho ubebo udin de sen eni ba bia ufiri awoba ye fra me busua pani kwa me kwa aten eya adako kontanse busua pani nambacho edie parent na mawo hase ene na yes yewura amatumi se na Worawora hene wo nsan kire Woraworaman osoi a afi no aba menhia no osoi na afi ye de Woraworaman ahye ne nsa na waba behwe kuro e de ama osante hene nambacho yewura afutu be na obetimi de ama no afutu a me de be ma na ne se Woraworaman enyina afri kontanse eti Worawora nyina eye nipa baako say ya nadio say ya jadio o mu nyina eye beja baako enti wa bai wo meka Woraworaman nyina mom akonwa de eto a bebre pre na nso nipa baako pe ene edi tumi ne hye ne nsa na wa edi tumi ahya wo nsa no e wo se wo ka oman ni nyina bom na wo toto entoto ya se ne ebe ye mpuntuo ebeba sabe kwa ya da ho a emu homa eni mua wo nyina no omu wakwa enum eti nipa papa ni nipa bonefo omu ni made no omu ni made abodamfo eni sabe asikafo nyina ni nyina na ye de hye ne nsa eti obehwe se sabe wodi asomdue eni pepeye ebehwe kuro edi ama osantehene so tanzehene de hye ne nsa ne mpuntuo abakuro yim na mira afutu ba na be ma emabunu ene two fashions na mo tweno they say afutu ba na be ma omu mienu oyin na wo ba no afutu ba na be ka o mind da ho a eye mabunu no omu de ya every so o mind no bedroom lebi no ne mpanimfo no o manyinyini wo nso abeba befa bi eti yane a ye mrantie na ye ho oden no ye ne ebeboa o hene no ama sabe mpreduasa wono nso eso ne nananum tuo mu a tete wa ne yakosai ene ohene ne nko a na ekọ wodi mabunu na ekọ sanso na mpuntuo mabunu na so mpuntu dwuma mu ye kase komera ne ba wohene ne di animu a na mabunu ne yanso asom na mpuntuo aba bibia ye bia mabunu yamfie hu nsem na yempe Woraworaman mpuntuo na daache yanso yaka asempapa e de akire ye nananom ene mira ya dase mede na no poncho jeku abram pohine of buem number cho juma de be na obedinwa ohine foforo na Worawora for mahine no enti ani e wa ha esin na obesuwe akire o man no ena wo afreye se ye mebua wo enti ne ya ba ha number cho juma de no hu ne sei tesi awa bai juma de no sei na hu no koso fine koso number cho afutu be na obetima aka akire emebunu no a omudo hu be wura ahensem ezo bia ye brel na utie unana asem ansa na watimi akasa wantie afutu amfre unana wa untimi ndia kongwa
ne deɛ no Nana Hima yɛbɛsrɛ ɛdeɛ nti paa na wowɔ ha sei ɛnɛ yi a wo ho ayɛ fɛ ama n'aburusi yi nti wobɛkyerɛ yo ɛnɛ deɛ yɛ anigye da anigye da kɛse paa sɛ ɛnɛ ɔpem soɔ asantema wura ahyɛ sɛ Woraworaman ne de hyia baako pɛ abranteɛ ne de hyia abranteɛ sɛ ɔno ano kyia me ne n'abusuafoɔ ɛyɛ ɔgye aboɔ kontaase hene ɛne wɔn aka wɔn mmra no momfa no ɛmɛto apatam no nso akyerɛ ne man no ne man nso akyerɛ no ɛno nti na sɛ wohu mi a m'ani agye na makoma atɔ me yam sɛ for the past 10 years nie afei ne yɛbɛnya Woraworaman hene a ɔyɛ de hye branteɛ kronkron na mbakyɛw afutuo bɛn na abɛtu mmeranteɛ no a wɔwɔ Worawora ahai afutuo a mewɔ mma ɔmo ne sɛ mema nsusu da sɛ anka yɛbɛnya adehye branteɛ kronkron sei enti afi na ego obiara hwɛ ne ho yie sɛ na bɛyɛ a ɛba sɛ yɛde ne yɛ amammerɛ bi ama n'abusua a wɔbɛtumi atwu so no efi sɛ nea mehu yie ansa na yɛbɛbɔ odin sɛ wo na yɛde wo yɛ saa amammerɛ wei no na ɔmo abisa wase enti sɛ wode nnubɔne yɛ korɔno basabasayɛ ɛtena wayi wabrabɔ mu a saa nneɛma nyinaa ɛnkɔ mma wo enti obiara hwɛ ne ho so yie na ɔnto ne ho fo sɛ saa nnubɔne ne basabasayɛ korɔno ne ade no wɔmfa wɔn ho nhyɛm sɛ na ɛbɛyɛ adaakye bi saa amammerɛ bi wɔ hɔ na ɛte so ɔmo de ne yɛ a no ho aba kronkron ama yɛde no ayɛ na Nahima mɛsrɛ wo na sɛ ɛnka bom ɛdeɛ a ne yɛwɔ fa ɛsɛ deɛ na woka ɛfa ɛnka bom ne deɛ sɛ ɛnka bom deɛ ho hia papaapa ɛde kyerɛ sɛ me a mete ha ɔyoko hema Worawora Nana Boafo Akoto me kasa yi me maame asefoɔ ɛna yɛ oppositionfoɔ ɛma me papa nom sɛ me maame akyifoɔ medi adeɛ wɔ hɔ ɛyɛ yie me papa nso ɛna nnɛ wɔm de me ayɛ odiadeni wɔ ha yi enti nokura nie me deɛ ɛde ma me enti nea mesrɛ me maame no ne sɛ wɔn ma nka bɔ mu mmra na ma yɛmfa biako yɛn kyekyere Woraworaman na Woraworaman puntuo ɛma yɛ nyinaa yɛ deɛ nti mesrɛ wɔn sɛ me nsa dansa yam nia bɛɛkɔ biara na ɔpem so ɛna akasa enti ɔmo ntie na asopam yɛmfa nka bom ɛntena Worawora ɛnɛ sesei no de ɔhene a ɔreba yi afutuo bɛɛ paa na Nahima wodbɛse no yo ɔhene a ɔreba yi afutuo a mede ma no prɛko pɛ ne sɛ ɔyɛ Woraworaman nyinaa agya enti ɔreba yi ɔno deɛ onim sɛ obi wɔ n'afa ana obi ni n'afa ɔmmra sɛ ɔbɛpɛ nkabom ama ne man na ne man nso anya mpuntuo obiara yɛ ne ba obiara yɛ ne papa obiara yɛ ne maame enti nkabom ɛna ɔmfa nyɛ adwuma ma Woraworaman anya mpuntuo ɛnɛ yɛbɛda Nahima aso ase wobɛba wodi na ɔka wodi berɛ ɛne deɛ nti a wɔwɔ kurom a yo yɛfrɛ me Nana Gyamfi Kumanyini kontaase ma hene kyea me ne me na mbakyɛ deɛ nti na wɔwɔ kurom a ɛnɛ de te a yɛwɔ kurom a ɛyɛ anigyesɛm sɛ wɔhwɛ ntoma yɛfrɛ me a moatete ntoma dada ɛde 56 years yɛkae nananom abrɛ ɔmo nante firi kontaase ɛba Worawora ha ɛnɛ ɛne ɛnya obi a ɔbɛfa Worawora mutuo na sɛ anigyesɛm ayɛ na yɛba no sɛbe yɛsɛ odu amafo so a ne yɛkae yɛ ano sɛ yɛba ne ɔsɛ yɛba no sɛdeɛ yɛma nananom kyerɛ ne yɛba nti na ɛnɛ ntoma yɛfra me 56 years na nana mbakyɛ deɛ na wobɛka kyerɛ ɔhene a waba yi ɔyɛ na wɔba de mɛka kyerɛ sɛ abotrɛ ahene yɛ ɔsom yɛ sɛ woba no ɔba no sɛdeɛ tu nifo no ɔbɛwura si nipa ɔkɔ ho ɔwie no ɔmɛka obiara mom sɛbe ahene te sɛ politics ɛnyɛ obiara no bɛta wɔakyi ɛnso ɛwie a ɛtena se ne aka nyinaa bom na ɛtumi de akyekyere Woraworaman na Worawora yɛ kura a ɔtumfoɔ n'ani ɛwɔ ha Worawora yɛ kura a ɛyɛ ɔtumfoɔ wɔ fa ne Worawora hene eti adana koma so paa ti woni ya ba ye ne otufo chiame bonsu ene kontaase man hene ene kontaase akomo hene ana e ba ya ye be di dwumadie mu adanse ai da mane ko boyura na mbacho ade na be ka kire maburu na omu okuro mu ane adafa
emebru ni de asema ka catch up kasepa ese ne omate den de if say ye buy no hina omanya no no sabe owani so ade hunu eti omoso ebeboa no na omam ka ho bom na omaso rara mu said omukasa twi ubarara ya so twi mu abesi na se rara no enso adua ba pabi awasasi so tibiri se mebru no omam kwaya ohina a wabey ebeboa transform rara eni mebru mo krum ya na de na obesi yewura otufu yewura de meka chense onyankopon hira no onyankopon hira pa se na butre a wonya ya wode dane rara se ma rara ne komi ayefom ayenya wohina ya topa da gu nyina ho ha ti yewura de ne na ase wodo hata so yi ho waya de ene ye beda na chia me ase esram ye papa obobo udin na de ntia ede wa ba ha se enu dwumadi a wo ba bedi e wa ha enu ntina eja yaba ye frame Alhaji Umar mina mia rara zongo hine na misa ye uti regional council of elder chiefs me vice chairman na enne ye da ponda maye a yese yeji yani rara ye penkabum eninti ya baha enintina awoma no nso adusa no watu nsafre yembe boa omo na jumadinu yemfa nkosi iye ma omo eninti ya baha na mpacho sese no jumadi no hu ne sen wo se misi jumadi no hu ne sen eye jumadi no de ni ahyase kura kire se adwuma no ebe akowie peye amaye nkon bie so beba ebe bibia anu unity so beba kuro no mu ama bibia mpuntuo ni bibia timi akoso amaye ene ye da se Alhaji ye besere wo hene kura obey ene die nti a wo ha ene botai nti a mo ba ha ene nti na ye nam we de nanti se de boko na Woraworaman etunsa frɛ ado udin ni ayi no ohini ni din ani kuro free don't that make number okay nana brantu kwasi brantu tete kwasi brantu onu na Woraworaman etunsa frɛ no se dwumadi a etisi on betan wechi na onakasa etie ni na echi enti odi oyina hye twafo hini nana huna bobrim agiti otoso 9 oni na hima ene ne mpanyimfo se yemra na yemfa odom bebodum na yema dwumadi no na me pacho dwumadi se na obetimi aka kire Woraworaman dwumadi de tietia na ye bompa ye se asomdwe beba Woraworaman na punto nso ayeden akoso na ye ne oni buim atimi abum na otiman time nso atimi apija akosoro enti ye baya na ye de odo na bebodum na mpacho na afutu be na obetimi de ama ohene a oba ene Woraworaman ni nyina ne mmabru no se afutu obetimi ya tu ohene fufura ye di no besi ebedi adie se on Nyankopon nye na dom na oma no akomapa ahobrase na watimi apija oman no na odo atimi owakan oman man nyina abom na oman no so atimi apija oman nani atimi ate na Woraworaman so atimi akwanim bacho bobo udin waka ba bia wasore no na die nti a wo program yi ase Pacho Medindi Reverend Nikab Caesar Nambo Masori din the Evangelical Church of Ghana ECG Worawora haya na bacho mesre edi nti pa na de wabetena dwumadie yi ase yo medase netia yewo ha ne se nyame adom Woraworaman for some time now na ye ni obi a obehwe oman no so na nyame adom sambre na nyame apa obi a epese ye danadi na oman ni nyina etunsa efreye enintina yewo ha tienne ne de ene de Woraworaman ntina ye nua ye papa no asofo atwa hani na ahia ye papa ye Evangelical Church of Ghana aha ntino de ye da ye papa nim nyina so ase so ohene ba na ebe Worawora nifa hene ni kwanti hima wona ebe na bacho ni din de say nana eniampa a otosunum nana chiwa a odikai wo mo na tisa
ye bisa odi enti na wabo bidie mu a ugina ha sesie ye pese ye hu di enti a wabo bidie mu a wo de yi doso aboti na ukura podua na watuduro so eba waseni ye pese ye hu di enti a aba yo Woraworaman bacho udi ndi sen yo Woraworaman from Nana J Skapa na je escape bacho odi enti na wa ha di enti a me bra pani ye de na esi akonya ye de na kire na akonya ye de na two former ye de na tena apatam eti ene na ye yi no aba bonten na ma se hu se ye si hene na mi bisa se no afucho be na betimi aka a kire Woraworaman ene kontanseman ene asanteman ni na Woraworaman afucho a betimi de ama kontanseman ne Woraworaman nyina se ene ani je das kese ade a ye odie de ye odie ade a nya odie so nya odie etime nkopre ade a enya odie ho na ade eti ama fa afade yi me nana no na we no no mo de ko oku aso mbe ko oku bia no mo fa mo ho sei etu omu nyina ko na yanya pani pa ene ade no si minu nana safroba yade no si no na wo se yanya afade soronko a ye nana no mo didi akono na didi omanim na mbecho afuto be na betimi de ama emebru no eni krom mani ni na ne efa na eye ida konwa to a ye pre na se afuto be na betimi aka sabi mpredua sade ametimi aka ne se akonwa to a ye pre ba uni abusuamo untumi mpre because ye pre kura mesi so ye bobodi a enru so eti se na Woraworaman se ye de enua na asi akonwa so a onipa bia o ya de anu wo hwechi e wo se asu yesua ye kuromu amambre ɔsi esu ekuro mama mre ne atimi di aboa ejirima na watimi wakame eba hinsi a sebi mpreduasa ankoye echina enne echina sei na usu amamre dia a unim ba bia ekɔ usu ufi amamre a ya wa amamre mu amamre o etina na mani abere no dia bomiti no mpanifo mu wu ɔwrawra ha nyina mu ya mpanifo tena akonwa so no bia ntoma wom bi asekyere no no esa futo be na le bebe ohina oba ene ni mpanifo na ebedi na chi no futo be na beti dia me pesa nyame ya adom a osia dia me afutuo kakra me pesa me de man no se sebi ye opani a ne agya wado so a wo ye pani so a sebi wo te se sumuna obi a ye fi a no dia begu so je so wo dua mante enye bibia na maji wo dwan o enye bibia na maji wo dwan ya pirimpuntuo bacho di se yo ya frame agei kofi agei mi firura adonte hene abusuam na bacho program ya adefefe a wohu afutuo be na obetimi kakra be na obetimi aka mrante wo ha nyina anya baako na yemwa nana na yentimi empaja ekuro yi na enko nanim na sese me bisa se futuo be na be nana obey yo nana wabai de oyeye de baako pe futuo a mede ma no ne se Woraworaman hia mpuntuo Woraworaman hia school Woraworaman hia hospital no ebi wo ho but ye hia ne se ye be ebie mu na Woraworaman so se hia district ti nana de asempa de ebi eda no so na me pacho mi bisa o se sese no ekromu a ede empa ni kro ne hawa anka ya kasa kachire wa hini se wa hini ti se mprempre a wobe kro ni hawa pa ne dien yo sesi ade ekro no hawa pa ehia ekro no eye oman ahemfie ti sesi a ne ametumi asre nana ne se sesi a wabai oma oman na ahemfie no enye na hia ade pa eno ne ade a hedikan okay Some friend me anopa. Some friend me ria. Some friend me anajo. Usomo, uremo, meba. Na sema ma, meka, ebrada, kapisiada, meto, metam.